Tiabusua ya da so Akyem Etwereso. Sese ye kɔ asuo Kwaniakwa mu. Subontene yi ye asuo bi a tetenananom asuo a Etweresofo ba bɛsoɛ no. Na saa asuo yi na aba mu a enwini egum dɔnso papapapapapa. Enso yenwe. Enti woba Akyem Etwereso a enwene ene wo asuo Kwaniakwa mu saa no. Enti sɛmo amohu pano hwɛ ma pano no bi na me pano hwɛ ole yi ifu wa no enti asuo Kwaniakwa mu yɛ wa Akyem Etwereso ɔdɔman What did you mom say? You're my colleague. oh man one year we can supply pano Me side is in a mountain. na be mo Onye dị egbo n'ibia. Ebia so mo Ebia na. You say you are your meeting. I did the opposite. Na we dey town poa. Nto dey dey na me do. Ansa na yɛde pan we ma ɛmoe no yɛka ya no hwɛ yo. Sɛ metumi asɛn di. O mo obi aduane a sɛ do di. Sɛ wo di bi. Sɛ aduro bi anim ɛnyɛ saa. Ko fɛ wo duro mu. Na mfa me mamu a. Wo be break na mu anyina wu. Di wo di bi. Ɛno nti yɛka ya no hwɛ. Asuo na mdwen sɛ da akyiri paa o. Ano ne kusa wo. Ya ko pele ko. Bridge miɛnsa wɔ. Na bridge miɛnsa wɔ. Ko pa ya so a. Ikura bana no. Kuna bana no. Na ka sɛ nke bɛba na nka ya fu agu mu ansa na wo ma. David. All the time. Omo tonk hwɛ. Ye hu pa ne sɛ ene ya waba ha yi. We obi a uta be mom bu tempia all the time mom bu tempia mu. Uti ka mu temu a. Na mo bu do abesi. Papa no ndi ma papa. Na me na mto e kuma gini nyina gugu ama wo. Mam. Na eno ha ya na mo David James. Eno no ati sa uta be yo. Sa enya hwe ene wo ma besra mo. opeja acha kwa ka bitu aguje fi no mo na mo masa twen me ba me mo David be so mo de. me be so Opeja beju ata de ko so la. Se de be ye mfo. We say no. Se de be ye mfo. peja odi peja so be so ko jesu ni Se de be ye mfo. Ujina ma mi to gbo na on be twa ho ahia na je ni we efokra enye we ya ko ode ko anya we ko mo anya we ko ode ko kum na bugum o me fa won sa Bugum ba bia ujina. ode bugum ba bia ujina na Ene wachi, udi bu wachi. mi to gu achi ama o Emu ebu mo mo do hu. Akyem Etwereso ye we. Asuo Kwaniakwa mu ne da so gina yi a. Enwini me de mi aba Etwereso hima atwa kire me. Na mdwen sɛ da bre ye yen wo mu. Wo hyɛ dan yen wo mu. Ene de me mani aba be hu. Ya. Ya enwini na atwa bi na hia. Dan so mintumi nkyiri bi nkodi. Sa. Enwini ye di bi enye yi. Wo kɔ be don so ntumi. Akasi ba we. Papa. bitu le sa ne nam no ho se de oni na edi agro no dibrodo na fashion no di fashion no ya so ha di kura sa be fa kura Kese na be wani mo. kese na no ho no ha mama oba bele no ma je se de odi onu odi agro na ahankwa wo mo wa no mo Baby, I said,
Ese asa ha na kwa denti no. Ana bubuguma mo na bubuguma wadi hia die bia okaguma na ayama. Ana die hu ba ko so ne se nsuo na nkasa ebo akyem e wa ase ha. Ebo akyem. Abutan akyem. Abutan na ti kɔ ne de. Wule bu abo ndi obetumi awe. What is Eso ha de owe enye. David. Anafo baby akyem. Yanom. Ano ale etu ayenom. No. Oh, ana de wan say ka adwen a o ma hu so so wo de ke benyan. Enso to tu wi on te hwe wo. David. Ahaya no mo da bia.